bɛgyina wo fie twɛn wo kyɛ dodo. Yɛkɔ baabi a yi sɛ sɛ wobɛyɛ ne ntɛm mɛduru hɔ na waduru hɔ. Da bia mama bɛtena wo fie sa. Kyɛ woapɛ kasa. Ɛnyɛ na mayɛ ameyɛ kɔ. Na sɛ yɛakyɛ aha. Wohu akonnwa no aba. Akonnwa bi kurom ha akonnwa no aba. Ɛyɛ asɛm. Ei, ɔno kwa. Wonim sɛ. Medeɛ medeɛ daabi o. Ma mendwen me ho mesrɛ wo anɔpa yɛnyɛ nnidi. Ma mendwen me Di ho. ba sɛ neɛ nkɔmmɔ de aba na ɛwɔ sɛ yɛdi. Ɛm sɛ woanya fufuo bi adi. Me anɔpa wɔ fufuo. Wo sɛ da bia ne yɛka sɛ saa. Aha, wohu ɔsɛe. Ɔsɛ Ɔsɛe nice boy a ɔnenam kurom ha yi. yɛayɛ ɔsɛ yɛ Ah, imagine sɛ saa boy no yɛ ɔhene wɔ kurom ha. Sister. Kyɛ sɛ guy no deɛ mehu no koraa na kyɛ sɛ awosɛ kora gu me. Ei, bɛrima ni. N'anim te dwaa kyɛ sɛ ne ho yɛ fɛ. Mesi mehu na. Hey, adoma nya abotrɛ. Sister, sister, mehu na na mehu yerayera me. Boy no deɛ ɔdeserve it. Sɛ yɛde ne si akonnwa no a, ɛyɛ nice. Na mo se yɛnkɔfa afrane. Akɔm. Kontire. Mɛka nana afrane prɛko. Ma mfa nhyɛ aseɛ saa na mekɔyɛ afrane afrane a na sɛbi ade na ɛwɔ bi kura kɔwie bi. Na adeɛ nso ɛba na wanka ho hwee ntu ho fo a na anyɛ ayi. Nti no nana afrane ma memfrɛ wo saa prɛko. Afotuo nti na me ne akɔm afrɛ wo. Ɛsiane sɛ sɛbi na ɔtwa sa no n'akyi kyea a ɔnhu gye sɛ wo a wodi n'akyi no a wodi no ayaw no ɛna wotumi ɛtenetene no. Ɛfrɛ wo a wonim sɛ yɛwɔ nneɛma bi a yɛgyina so a yɛtumi de tu ɔhene anaa yɛbɛsi ɔhene a osuban no yɛhwɛ sɛ bi a sɛbesɛbe wonyɛ sadweam anaa wo ho nni dɛm anaa wonkasa basabasa wobu adeɛ ne nyinaa no yɛhwɛ na asɛm nyinaa maayɛ a ɛna wo sɛ anwansena ɛkuo sɛbi kuro ntoa wo sɛ anwansena ne wo ka. Saa afrane wei. Ah, monya de afrane di akonnwa me mɛtu afiri kurom ha. Kyɛ sɛ menim deɛ nti a ɔmopɛ sɛ ɔmofa saa afrane. Mentumi ma afrane wei ma yɛ me hene o. Akɔ wei n'anim basaa wei. Na Loretta kɔfa wo hene bra na yɛ afrane wei na ɛba bɛdi me me so. Ei, mese mehu no koraa menhyɛ na wei deɛ ɔbɛyɛ dɛ Ne ho ɔtan dodo but n sɛ saa ɔsɛn ne deɛ ha ɔba a wotumi sɛ bɛrima nie otutu taatan ne monyamfoɔ kala kala enyi enyi ɔhɔ ɔba koraa na ho sɛ Ɔsɛe deɛ mehu na ɔba na pɛ biribi mɛtrae yɛ sɛ me. mɛkɔ akɔyɛ nkonnwayere nkonnwa Me sɛ wodi ho agorɔ ne biribi bɛsi. ɔba a mɛkɔ akɔyɛ. Yɛhyehyɛ. Agyewa. Wo ne adoma. Mo na moka nsɛm wei. Mo na moka saa nsɛm wei. Na mo ho a ka kyerɛ mo sɛ sɛbe sika yɛ didi adeɛ. Yɛde adidie ma nyansani. Yɛsoma nyansani, yɛsoma anamɔtenten. Ee bra. Maame ka asɛm tuti ne yie. Me gyina ha di nkɔmɔ bi di nyinaa mɛ ma ma mate. Agyewa. Wɔsan yie na obedi nkɛn hame o. Na mo mo mma na mo kurom ha no. Yesu ka sɛ Jerusalem mmaa mo nsume, mo nsuma mo ho ne mo mma. Me a mete wei me ni ba. Na nipa yɛdidi berɛ ma wa ɛna wohu sɛ saa wɔ atamfo anaa wonni adɔfo. Saa mmerɛ yi a mabɔ wo din no, afei na nkurɔfoɔ bɛhwehwɛ w'akyi nneɛma ntɔ si bi. Na sɛ obi wɔ hɔ a na wayɛ na obi nim na wahwɛ na akɔyɛ bie mu a ɛno deɛ ɛbɛkae. Nti mɛsrɛ wo sɛ wobɛhwɛ biribi a wobɛtutu anammɔn asisi yie. Ɛsiane sɛ yɛsɛ wo se dɔnkɔ so hwɛ ma so a wonte ne nnwom so ɔho ha nti ɛsɛ hwɛ deɛ wode w'anammɔn bɛsisi sɛnea wobɛsi akasa yɛsɛ abufuo ne adeɛ nyina menim sɛ ɔde abufuo koraa deɛ ka wayɛ sɛ kɔtɔ nti kwa yɛbɛ kurom a ɔno wɔnka ho saa nti no abufuo deɛ menim sɛ wonni bi nanso obi bɛtumi ahyɛ wo adeɛ a ɛbɛyɛ wo abufuo woanhwɛ a na ɔkaka kasa bi a ɛnsɛ sɛ ɛfata nti mesrɛ wo a na woahwɛ w'akyi yie akɔm na medeɛ deɛ mɛtumi aka kyerɛ. Nokorɛ Kontire, agya panin se mpasompaso pa nwoma so sɛbi ɛnyɛ n'anum ɔdɛ tena ne yie mu a ne sɛ nti wayɛ de hyie deɛ a akonnwa no fa ne sɛ ato wote so ɛno nti sɛdeɛ Kontire aka no ɛno ara bi na mede to soɔ sɛ wobɛhwɛ sɛ wo ho mma asɛm bi ho na ɛkyena bi no bi abɛgyina hɔ nom adi asɛm a na waka nsɛm basaa ɛno na mempɛ sɛ mɛte bi so ho na ma gye wo ho di sɛ wowɔ dehyeɛ waa na wobɛdi akonnwa no ɛti nneɛma bi a woyɛ a ɛmma akonnwa no a wobɛdie no ɛso mma mfasoɔ anaasɛ nnipa bɛnya ho asɛm aka no bɔ mmɔden sɛ wonyɛ sɛ ɛyɛ a me nso so me din bɛda megye sɛ wate deɛ yɛka no ase. Nana mate mo ase paa. Yeah. Ah, nana mo edi kan mɛda mo ase. wɔ sɛdeɛ mo inculcate mo trust wɔ mu no. Mɛsrɛ sɛ sɛdeɛ moaka no nso mede ɔseɛ bɛyɛ ɔyɔ. Sɛbe yɛsɛ ɛyɛ wafono ma na ebi bu fo abɔdwesɛ mu. Mompɛ m'asɛm nti na mo ne me di nkɔmmɔ sei. Menni mo hwammɔ. Kakra mɛtumi aka akyerɛ mo ano. Solomon sɛdeɛ fɛ no yɛ didi a ɔbɛdi akonnwa pɛ ɛsɛ fɛ no Solomon saa ah, sɛdeɛ fɛ no sɛ yɛ didi a yɛ didi a ne din ne secret name paa no no ɔbɛdi akonnwa no a na ɛma akonnwa din Solomon ah, sɛ ka deɛ ɔhene ba bɛtɛ kuro sɛ ɔkɔbɛyɛ bia menka memfa ho nanso mo na mobɛwoɔ mo ne kuro yi daakye ɛti modwe mo ma ho Adɛn na yɛka nokorɛ kyerɛ mo ayɛ mo? Ɛnokorɛ ne deɛ he? Asɛm a yɛka yi, ɛyɛ turodoo, kyɛ sɛ nkontompo bi nnim. Sesei pa mebu so asɛm. Wo ankasa pa, wo nyinasoɔ pa nka apɛ sɛ wɔsɛ wɔsɛe bɛdi adeɛ no, ɛne deɛ he? Na hwɛ bɛɛma no mu nam tadwa, ei bɛɛma gyina hɔ na ba, na adeɛ. Nanka. Ei, Mohwɛ biribi yɛ o. Tuntum sɛ yi o. Adema mohwɛ biribi yɛ o. Wonte kurom ha na akonnwa bi bɛtɔɔ ɔman yi mu a ɛkaa sɛ nipa bi ne ho otiantia mfa ne nni akonnwa. Ne yɛ ɔman yi mu. Ɛkɔkɔkɔkɔ wɔnyɛ bi ani. Ɛkɔ ayɛ didi wɔnyɛ bi ani. Ɔne deɛ na ɔne deɛ na ho ɔfɛ no. Hɔn ama mo ne kɔ yie. Yɛmpɛ no. Yɛmpɛ no. Yɛsi ade a mo yɛ mo yɛ yie o. Deɛ ɔbɛyɛ bi ayɛ. Yɛsi ɔsɛ yɛ aneɛ. Mi deɛ mi ti mi nyɛ hwee. Deɛ ɔpɛ ne yɛ paa. Bɛt mo nka ho sɛ wiase ɛdɛ nsi. Afra ne ti kurom ɔbɔne bɛ na ɔde ayɛ mo mo bɔne bɛyi sɛ ne ho ɔtan. Ne ho ɔtan. Ne ho ɔtan. Ɛti nipa ne kasa kyerɛ. Sɛ waka no yɛ bɛrima a n'anim yɛ tan a ne ho yɛ fo deɛ yɛmpɛ. Yɛtumi fa ne ni akonnwa. Na ɛno nso so koraa Esimesifoɔ momfa mo hene mmra ɔhempɔn na n'anim ayɛ sɛ bɔmb na ɔdi anim ɛno nso so ɛka Ahoɔfɛ na mobɛdie. Hɛ kurom a moto ɛte nyɛ o. Ekurom hɔ a monyɛ ayaresabea o. Yɛne wo Wate nkɔmmɔ no nyinaa ase? na ɛne soɔ yɛne Enti wo nyinaa fine. na ɛkɔ Enti soɔ. mempɛ ne sɛ yie nti na mese wɔsɛ tumi di adeɛ. Wɔsɛ nneɛma futu fra wɔsɛ bɛ kurom akora na hɔn na ɔkɔ ne wiase da. Ade afra no na Wa ɔ- nipa bɛ ɔyɛ na bɛ public yɛ kurom toilet. ha se yɛ wɔfrɛ bɔkyɛ bɛ. Afra no na ɔyɛ public toilet. Oh kyale mo mohwɛ biribi yie. Papa nsɛm na ɔka no deɛ Mohwɛ biribi yie. Yɛse ɔsɛe a na yɛpɛ wokɔ soro ba fam ɔsɛe a na yɛni. Bɛnhyira ka Nyankopɔn sɛ mo yɛ nyam na mo si hene. Deɛ meda nyinaa no nyam na mo si hene. Ɔsoro kasa a mo nyinaa mo nsa bɛgu mo akyi. Yɛso Ana yɛka moyɛ sɛ saa? ɛmpunu ɛpunu bi. Ɛbɛpunu. Yɛso yɛano wɔ dwam bi. Yɛka sɛ ɛmpunu nnɛ ɛbɛpunu. Asɛm a moka no monwene ho o. Na mobɛwowo o. Mobɛwowo ɛkoro mmienu mmiɛnsa na mobɛhu sɛ yes otirimɔdifoɔ di adeɛ a mobɛhunu. Adeɛ a afrane de ayɛ mo nti a mopɛ sɛ akonnwa no mmɔ no no, woyi ɔfoɔ saa mohwɛ mo deɛ. Wate? Sɛ moyi foɔ saa mohwɛ mo deɛ. Wosɔ ayɛ na wahwɛ wo deɛ. Wo na wohia wae. A ne rasta bi egu ne ti ne ho basa. Megede n'ani te da bɛyɛ ɔno ba bɛgyina abɛkyerɛ ɔsɛe de afra no na abɛkyerɛ deɛ ɔbɛdi hene. Fa asɛm kɔ do ma ne gyae sɛ ɔbɛdi. Ayɛ atra faako. Wohwɛ wo saase mu. Ah. Ah. Yɛfrɛ no kura tiri mu. Afa ne miribi so asɛm. Mepɛ no korɛ. O adɛn? Akonnwa no a atɔ no. Me deɛ, menim sɛ wo na ɛsɛ ka wotena wɔ fa no mu. Matete mframa mu. Sɛ ɛbɛyɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛde ma wɔ sɛ kofi. Ɛnokorɛ saa. Rege. Ɛnokorɛ. Me nso mate no sɛdeɛ woka wo deɛ yi ara. Me nso metete. Yɛ a wo te firi he? Ɛhe na wo te wo deɛ no firi he? Me deɛ me no kurom a deɛ obi obi bɛsi yɛ ɔbonsam nam nsaase mu ana ɛbɛbɔ ma som na me asɛm anyɛ me de nti ha da aba ofie ma meto ɛte saa. Me nso deɛ mabɔ m'akura ase na mete hɔ. Baabi a bɛbɛte atɔ abɔnten biara mete no wɔ m'akura hɔ. Yɛ hwan ne hwan na ɛyɛ saa deɛ no? Merege. Hwan ne hwan na ɛyɛ saa deɛ no? W'akonnwa bɔ ase wayi mframa a, hwan na wokɔbisa no? Ah! Mpanimfoɔ a ɛde me bɛsi akonnwa no so no, wɔn a reject me. Abusa panin mu. Nti me deɛ na mɛtumi ayɛ afa ho. Ah, na deɛ wɔn nim sɛ deɛ ɛda no wɔn afa nto afiri tɔ. Ah! Ɛti ɛna nso toɔ hwɛ. Mɛ mɛ deɛ deɛ na mɛtumi ayɛ. Mpanimfoɔ a wɔde bɛsi akonnwa so yi, mpanimfoɔ no ayɛ ɛɛ ɛfa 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 ɛfa. Mpanimfoɔ no kurontihene, ɔbaa ahemaa, ɛna abusuapanin. Kurontihene ka ho. Abusuapanin ɛne ɔbaa ahemaa apae fa. Kurontihene nko ara na wɔma fa. Kurontihene na ɛta wɔ akyi. Biakoro agye nfa. Ɛyɛ. Ɔno nso na ɛbɛnyina kyɛ. Ɔno nso na ɛbɛnyina kyɛ. Ɛ okɛ sɛ meka asɛm akyɛ otie. Deɛ da no wɔamfa nto afiri tɔ. Ana wiase sɛ deɛ ɔsa anya ɔya so ɛyɛ dɛ yɛnya ɔfa yɛ. Akonnwa no wo dea. Meka biribi a ɛnya adeɛ sɛ ma ne nka. Ɛyɛ me dea. Nanso yɛse deɛ odware Ɛma ne nkɔ di wɔ se kofi nkyɛn. Deɛ odware wakyi na ɛsere ɔto. Mema yɛ dɛn? Ɛwɔ mu saa, ɛwɔ mu saa. Ah, Nanso ɛ ɛ afane me meta wakyi. Meka biribi a mɛbɔ bɛ kurom afɔ mabura no. Ɛna mmom mɛ bɛtwi kurom ase no ɛna kurom akɔ bi na. Meka biribi a kɔkɔ bi na. Sɛ sɛ ho nti. Aw, ana mpanyinfoɔ yi bi asa bisa bi asa bisa ana gyimi o sɛ deɛ yɛ o. Deɛ ɔbɛ deɛ ɔno nkɔ abɛgye nti. Na ekura mu no aseɛ mmɔ mboa. Ewiase no, asɛm bi a yɛka a ɛnyɛ w'aso dɛ biara, ɛyɛ dede. Na sɛ yɛka na w'aso no te a ɛyɛ ne dɛ deɛ a, mfa ho ne sɛdeɛ ne dede teɛ. Mpanyinfoɔ yi wɔn wɔn bɛhwɛ yɛ o. Ana meyɛ sɛ akɔyɛ hyɛ panyin wankyɛn dɛ sɛ ɛna emu ɔde ho panyin wankyɛn sɛ gyimi gyimi. Oh, me deɛ mente aseɛ ne sɛ ɛna afani oh deɛ wɔn de bɔ me kɔn adu ne sɛ menni sika. Oh. Na menni sika no, ɛn, wɔn koraa na ama mahu sɛ kyerɛ obi yɛ defoɔ ansa na ɔtumi adi adeɛ. Ɛyɛ, wɔn pɔn tena Adeɛ so no yɛ yɛse paa. kɔ na kɔdi adeɛ. Kɔ na kɔdi adeɛ. Nti wokɔdi akonnwa no a, nnipa a ɛwɔ kuro no mu, nsaase a ɛwɔ mu, agudeɛ a ɛwɔ mu, biribiara hyɛ wo nsa. De na yɛse kɔdi adeɛ. Kyerɛ sɛ wɔn nim sɛ Osei Kofi deɛ ɔwɔ sika. Me nso, me ne me dɔm bɛma wɔn ahu sɛ yɛbisa nipa fie na yɛbisa ne sika. Meda wo ase. Yɛbisa fie na yɛmmisa sika. Meda wo ase. Osei Kofi deɛ ɔtɔ amammerɛ bɛn na ɔnim? Ah! Ah, yɛpɛ bɛba ma ne deɛ adeɛ sɛ aboagye. Ɔsɛ kofi wei. Ana mɛdi yɛ so. Ɔka sɛ, sɛ woma akonnwa wei sɛ fa wo ho anaa wode hu mene kaseɛ na sɛ akonnwa wei sɛ fa wo ti so a, wonim sɛ wo nananom a wokɔ nyina ɔm bɛdwa wo. Ɛdeɛ na me nkoa mɛtumi ayɛ. Ah, wonim saa deɛ. Ɛno deɛ menim. Wonim sɛ abosom akurom a ɔmbɛpaa wo. Wonim sɛ woanya akonnwa wei sɛ yɛ a, sɛ wabrabɔ bɛyɛ basabasa. Me deɛ menim sɛ deɛ ɔmo yɛ no, ɔmo tutu, ɔmo san adwiri. Deɛ ɔde n'adeɛ ɛbɛba. Hwɛ, deɛ ɔkɔ deɛ ɔde kwasi mmiɛnsa a wonni biribi aka wo na wo sɛ wo ne yɛhwɛ wo me deɛ meta w'akyi me sɛ mewɔ dɔm ah me sɛ mewɔ dɔm eti fa sɛ fa koko sɛ obu ohun sɛ woyɛ bɛrima ade no wopɛ na ma obi ahu sɛ ekyinkyin wo nsa na agye ɛnyɛ wopɛ ne yɛn so yɛnta w'akyi emu da hɔ ɔka sɛ m'ani abere o oh! papa bi a woyɛ me bere bi nti ɔka sɛ papa no deɛ sɛdeɛ w'ani abere a woko taa m'akyi yi nananom yɛ w'adom na mbɛfa abaa nwa kɛseɛ yi a Afe na mebɛyɛ ne kɛseɛ. Kuro panin nim. Dɛbɛ nkasa. Wɔn sɛ ɛwɔ panin nim panin nim. Sɛyi. Etu bu panin bi biem. Oh. Ebi oh ebi a na nim deɛ ebi ni nti. Mete sɛ wɔn ani adeɛ kurom a yɛbɛbɔ ntwa bɔɔl. O deɛ. Ebe futu yɛbɛbɔ yɛbɛbɔ ntwa bɔɔl. Ɛbɔ a mɛhyɛ ɔno sɛ medi adeɛ nti wo nso boa. Meta wɔkyi. Nyame nhyira wo. Meba wo fie bra. Nanso no yɛbae sɛ yɛba abɛyɛ kuro yie. Na sɛ sika na yɛde yɛ kuro yie. Sɛ madamfo no bɛka akyerɛ ma me matena America for so many years. Wata sɛ me metumi kɔ Trump office ne no kɔtena ase kɔdi nkɔmmɔ one on one. Kiribiti one. Ɔmo hu sɛ m'adwene mu da hɔ no. It comes to Ɔyɛ deɛ. Na te sɛ ɔmo sɛ kuroma bi. Na ɔmo kurom ha ya. Abaawa ne bia. Abaawa ne bia. Ba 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 aha no mo yɛ village but ɔmo maa no ho sɛ city city girls. So ɔmo kɔ ano ɔmo ba wei ama kwan na ɔmo aba no. Ɔmo bu adeɛ so. Mo yɛ slay queens. Ɔyɛ slay Ah, wo na wo din de sɛn no? Maame Ama. Maame Ama. Maame Ama. Okay. Ɛyɛ Ama Duku a ne ba no no. Ah, oh, okay. Na o wo se ne hwan? Mpacho Eja Menu. Eja Menu. Ayo yo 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 yo. So. Obi aso nware. Mo village ada sɛ mbɛ ware wɔ ha. Wei ɛbɛ buru o. Bɛtɛ ɔsɔ de sɛ. Mpacho Foriwa. Foriwa. Ɔn so waka ne slans. Foriwa. Foriwa manfo no no. Me na me ne ɔsɛ firi America baeɛ no. Sikani no. Na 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 adamfo no. Mo mu ase man. Mo mu ase. Na na adamfo no no. Mo mɛ di nkoto nsuo. Mɛma ba no no. Mo sɛ biribi sɛ no na yɛde tete ku. Ɛnokorɛ nokorɛ. Ɛnyɛ obiara sɛ wohyia mmabaawa wontumi mmabaawa ho nyɛ wɔn. Wotumi dan. Hwan na nhwɛ wɔn? Oh, mpacho ma me fa. Ɛde atetoɔ no sɛ. Wonim amammerɛ. Sɛ 500. Yo, baabi a mo da yɛ deɛ, yɛ a mo nsa da. Afei sɛ mo ni bibi, maame maame ma mo futu kakra. Kiribiti. N sɛ sɛ si a no kurom anoma na yɛaba no, mo ka na ne mpanyinfoɔ yi kan. Ɔsɛe ɛbɛyɛ mo hena, kurom a mo nya problem. Ti mo mma ba a wasɔn no sɔn no fo si. Me me de me di adeɛ wɔ ha yi. Yɛ de hyɛ, ma madamfo no. Wɔn kasa mu. Na sɛ bisɛ bɔ wɔn ma adwene mu nwie yɛ no, wɔn adwene mu nwie no wɔn bɛdi ɔsɛe akyi. Mpanyinfoɔ no na wɔne wɔn nam Mɛhwehwɛ mo ate. Ɔpɛni wei de mɛmfa kakra mfa so. Mɛsrɛ mo sɛ mo ne youth fo a yɛde mo kyikyiri kɔ. Nti sɛ mo wurawura fie mu ne mo namfofoɔ mmaa ne kasa na mo bɔ pitiri adi nsamammo ɛfa kurom sɛ wɔsɛe ne ɛpɛ no a baabi awu. Deɛ monya ne sisi a. Wate? Moyɛ saa deɛ no ma yɛn a yɛn nso yɛakoma bɛtɔ yɛn yam. Sɛ nnipa bi akrabirifoɔ bi ɛne yɛ twe but yɛn nso yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛdi wɔn so nkonim. Wei yɛ ahyase yi. Ho akɔnɔ paa. Kyenkyenam. Afoma bye why? Abusua yɛn kɔ. Oh, mo kurom ase wo nyame no nokure ni. Na sɛ wo musa panyin, wo musa na asase ɔpa. Ɔno akɔ ɔkanfo ɔpɛ. Yɛhia. Tuntum. Lɛbɛ ɔyɛ horɔhorɔ dodo. Tuntum. Sɛ ɔne na n'ani ehu adeɛ. Tuntum na yɛ. Ee horɔhorɔ ɛnyɛ. Ma nya mo kwan ɔha na. Wobɛgye yɛ kwan wɔ hɔ. Ogya kwan, ogya kwan, ogya yɛ kwan. Mo, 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 mo. Ɔnyɛ dɛ. Ɔyɛ saa bɛnya bɛyi, bɛnya bɛyi pɛɛ. Ee, wo deɛ wo. W'ataade yɛ sɛ ma na obi ataade yɛ saa.